Sisi ekwa Abirem Subunu Kentenkye dia ene wo ha adwene edura na dwahura manko anu abo o tubuo gu nchansen so kure na ba betome ti no si kuro ni finfin no amonsa on tu apansa di dansa mokuru wansa jemirensa afiafinsa wobonsa tegalensa tegansa nanguronsa apapensa wobo kire wansa on Yama mu nyina makwa baba Nyansapo TV so ene de edutwam nyame aboaye ya boawura efitiem ede Nyansapo nkomo ede Abirem na se de Nyansapo da ye ka ye giso no ye ka Nyansapo a no agiso se ye sane no badwembem before se ye de nkomo ne beba no na enne yesua ade a unti bi da no tsanase fa wo pen ne nyadaje ne ti nkomo ene nsemo a ene Nyansapo ede bro wonim se wonya ne baabi a age Nyansapo ha se won subscribe ya subscribe se won share ya share se won like ya like se de be ya uti video bi a won sabeka na wotimi asua ade ewo asanteman ewo culture ewo amamre ene niema bibra ene ye wodema o tsenase na yenhye ene nkomo ntwetwe no ase nana mema wakwa aba Subunu na mpacho apomo tesen na miadom eda Yehowa ase na mpacho bebo udin a kire yen na ene mahwefo na yenhunu na ene ye ne no etwetwe sa nkomo yi bedi edin a mema menen papa ede ewo men ye asantoa na emum de ma nana ne be so eye Abirem Otumfuo Bossom Abirem Subunu Kentenkye Okumanin enu nti na edin na beton so nana asantoa no enu nti ene Nyansapo ahwefo me ka kire se yewura fitie mu no nana before se ye be hye nkomo twetwe na se no obebo mpaya ma Ghana asanteman ene ohwefo nyina Bossom prince ane tu mint ahwefo Bossom prince adisia na abi no Chedi ampo kwa amensa o sase yensa abosu nwa sansa o anama bosu Abirem Subunu nsa adizansa o busumbu a Otumfuo fie nsa yewura nkwaso o asantema nkwaso kana men na nkwaso dwumadie so ebedie so nkwaso wona nana no mamoba ye a yebedi dwumadie so mo nkwaso yedie enhira enkoso abo wura Abirem Subunu Kentenkye enkomo yebedie komo nya nkomo pa enye nhira magana men na anya nkoso enema bi enkonye bia enye yie tekoso Subunu Kentenkye bokuru wansa o jemirensa afiafinsa amonsa o tu apansa di dansa bokuru wansa jemirensa afiafinsa wobonsa tegalensa tegansa nanguronsa apapensa wobo kire wansa o jendu be mansa o bopensa o kire mansa o takrade go tansa o asue bomfumsie kokote asua asue kokodowa ayom kasa su rapon wada pata ne afre amoa mi amsi wo maginsa no o nana wabuso nyansa mo miansa subirinsa asu aboabo nanka wofia bena brekunde chale horo tiafra mategare tega enanguro apape obo kirewa jendu bema kopo bema asu fa ho jabena siaka damusa nana wabuso nyansa amofremo samanfo konfo nyakon muni na maginsa no mo abuso nyansa nyane ahomana nana ne hano nana makonfo ambekomu ye na magin sanum ye frem anopeya eye Nyansapo dwumadie abaso yi ti ne ye frem se
mo meka nyansa paninsam enwu yasom ne yeso yemfa be ma wo mo fa ma nchirima wo mo nti amanne ne amanne ase na wo mo nti ase etimodawro ma yefra mu a anya bone yemfra mu sem bekum nipa yefra mu sem betie na mo ma mbaka mu ya adwene ne yeso ma Nyansapo TV enye krabehwe ti munyi o onipa bone ni anoma akokonyini beebo nsam anoma akokonyini obi o mpe asantema ye wo mpe ewura ye wo mpe se asantema bekoso de ye na sa nipa kro no obi num nsuo nsira ne busuyefo ma no konkon mo no so Nyansapo se ye ka kire wo ya bowura fikasi mu afi ne ye ni nana ebetwetwe nkomo hwam yi wabompaye ehira oman Ghana ehira santeman ehira otekoko so ehira ye nyina ye beko enkomo ne so nana onkasa ye mu no obo Abirem Subunu nana enwa abakosem eni seden Abirem Subunu enwa abakosem se tete no to baa no 240 ko sif manhia eno o ha adwene edura na dwahura manko anu aba o tubuogu nchansen so Otumfuo se ene mesoso medo ba ko ma yekon pe ba bi ma wontana ena yekon so ene twa sasa besi ha wo se ha ya na mpe kure na ba betome ti no si kuro ni finfin no ti se ekwa Abirem Subunu Kentenkye dia odu Otumfuo wode a Otumfuo hu no ano osore kora to ko Otumfuo tena na so se dwa to ne yekon twa sasa ne besi kuro mu du kwantana no so no se Abirem ti Subunu ti Abirem de kuro ni wona yekon ne twa asa abedi kuro isi wo tia ti Abirem ti nyan no kokora wo moto betena ha na kuro ni na obia pe ba bia tena no o se ko enwoma kokoro wo ko pe ba bi tena o muduru wo o se nwoma bisi wo na yekọ asire na prada wo se ne se wo fi se woni je ho ato ti kuro bi wo efen enwoma ase woni sei na ba ku bi so ha onzo so o se na yekọ ho jama bisi wo ti efro no jama ase eti kuro mu ha de ya wo bia ni dibra o de sumta no tinini na so tano na de ma wo mo to tu Otumfuo de a Otumfuo ni ho agoro duru a wotene na asoro ne na kasa ti se wo so subura tebre makan na se wo kwa wantimi anya sa amane no a Otumfuo nyintum se ne Bossom na te Bossom wo na bakosem odu Nyansapo de onte da de emfa wasomu da ene Nyansapo eje a na ye de abro nana ye to aso abusa se eniema be ne kire edi ma ye hunu se Abirem kromfo oni ade danso a Otumfuo de hunu se so susu a ni munum odu nto puni minim Otumfuo hu se ne tano na eba no etisa wo se yanka a wotimi kwa wo so hu bi ya nkyere nsesei aba enonko a na bibi wo honso a edadi ai wo ba boni shile firi ni muni na abese na asese twan wo fira na ntoma na ni muna ye utumi se bema na aba no oto aso kirem se osantimi ko Otumfuo animu a otena eno no ye ade danso aka na odru Otumfuo wa otiam na wo puni minim na wa trane na so no de nsabe fefa no woni ni dinkomo na wo wie a watonwom a Otumfuo a obia prane wo no ho se obeye ni bibia saa nwom no toma no a Otumfuo so nya kokoduro hu se wo bema bi etanachi pea enwom ni bi san obetima to bi a kire ya keka ne ko enkeka hunala de aye wabo ya keka no kwa esu obeya bo de sebrekete si bantima ko tie ensa hune Abirem Subunu ya keka no ko esu obeya bo de yo pia se won subscribe ya subscribe se won share ya share se won like ya like na Nyansapo de ye sane no badwenbem nana ye da ase pa one ahwefo nkomoyi
ebie ye ni bebre na na yepese yekoso asan busa wo ensem kakra na ensem ba ko a eche ya adwene a yepese yebusa wo yese asanteman udibre wo asanteman mu ni se asanteman ko no fa ben am kwanto be na wotu fa ho wa fam de be na wo ye fa asanteman nyina so ene baby asanteman adu asanteman de Abirem Subunu oto no nye ize enam se omokọ akon amobadu ye no Otumfuo anye na jeje musa o ma na sipim o ma ne benchine o ma na pakan wo ho sisi a mekese ndi Abirem Subunu wa pakan yes ne konfo komo a o da pakan anya Bossom na so ne da pakan ndi ne se eno nso ye ade a edanso wo yesuman ni ya Bossom hu ese ono de ba o tena pakan ye wa Bossom bebre so nyo mu na ne ko Otumfuo nim ene na bibia ye bibie na nka ne tete no nka Otumfuo Bossom pa e de ko akon ene wo ye bibia ye etu yensa frem ne Bossom na doso ene wo tu Bossom ye wo suma wo de se su Bossom asunsuo ni na ata no na ye panyini suo ni na bebo tanom ata no so ko bopum pia ba hima ko ne krechi dotiye na namubodwa etena ase ye hunu akonfo bai nanso nyansapo ye de baby ya yewura ye tutu ye ni hwehwe ya na ye hunu na adendia juada no ye besi brede mo no ye nkata no no ti se me kwa me difi akata no no ntina manko no enso nu ku ada me ko yi akom na ensuo kura eto bigina ho ka kire Awurade se Awurade yewura eya ade ama santeman yempa ni nguyase te Awurade mento te dawuku ala nde wanto so akonfo na akọ obi a kire so anyeye eti dawuku ada nsuo na anto no subiri konfo ene chichiri nsuo eno nti na Abirem Subunu so ma me se menko na menkofa yewura ho baabi omo ye ade ni na nhia na wonto yewura be solanse na nsuo ni beto ato so sada no kwa anto ti de wukura da no ukotwa biaye na ye ohema ayi pompo no ukotwa ho hia ama nsuo anto eno nti na Lost TV before film TV station wo no bi afre ma me kasai pia she like ne Nyansapo de ye wadioye ene mapa ene de ma ho na ye pese ebusa se waso ne so ha djuma pote ben na wo ye no wa ha Subunu de odaloma adwuma wo ye de bebre ebin ni nyini nche drogo ha korabo tete no ne nana mudi no obepe 140 years 200 years 150 years 150 years ehwodro e wa ha me nana no wo de jam se miso fama enchirima intina na adwuma ba kwa wo ye no ha pa ye nyinkyire che ena awalesem number 2 sunsuma wade wo ye walo ketekete a ya wo ketekete no ne ya wale sunsuma ye no ho ade e basa wo kwa wade nyeye tambia wade mu tokwa ntino sa no ba e kire wo ne ma ba yi amasade ni na tokwa no bu a rangi kura se nation wa che ni musoso wonkoye no sunsum na ba se joso mu jo rangi ejina na awari jaye bebre awari mu ntokwa awari mu nsensem ni nyina no sunsum awari ene fie soso ewe kinipa ehu se wanya awade pa no ehwo ne yekọ weke wo aboja gu ani so timi se be ma na dwubu wa na ne maame wale no obu wa na ne nua wale no obu wa fiefo wale no wow eti nana sese enyinkyire awari mu nsensem ekoso wa na kwantusem akwantuo eti ma ko abutire wa wo hwe me akwantusem da wani so ana adwumasem sikato ne nsama na ahye nene no de de ba de na sikato nsama na ahye sunsun nipa bia onyame bo wo no ka obenya sika wo ho anye ewodi wodi bie ne di woni bie okay obi wa ne bi mi adwo menu bai na me maame bia masefo na yeye na wo wasefo anye ye te basa ha me bana mi sika ma wa yetimi ko to bayi kukuom ya so nsam sika okay
nya mo abrabo na asai e te se de me ma abrabo asai no na mede hu se sikari a madwuma amaye we na sese dibi we sese dibi na hwe Ghana fo bebira ye adwuma pa o nenso sika intimate na yezem ya wala no asha de ka abo ne nsem tokuro a sika fa wa na ase oba aha ni na etimi ye waduro bu a wo dwale ya ye bambo wo nkura me no nam na ye bagifo a aduro ni betima pam wa mo akọ bambo aduro so wa ha wo hu se nipa na wo ko no ye bagifo nto ba mienye tibusu wo de niam de bebre wa asem wo court e wa de ye beya ma wa nipa no judge ni yale lawyer ni yale police ni yale ko ase fo busu ko no shebu ha eniam bebre na de ne danso yenim se baby wo ha kwa ne dia e danso pa ye so no de o yesikasem obi wa ne de danso pa ye se otu beye na wo de danso pa ye soronko e wo mo ye den sika na menye bi ana twere mensa twere na apart from ni na de ye na na yensa twere wa ha yenye sika nso wa ha apart from no de eno bu ha na beye e ma ne beye na ne kra ne mpe okay te basa wodi a na enenam ne yam enne ko fa twere ba no okay ti se nyame ya ado na de bade ade atogye mu de yentimi sa e waduro ho de be ma wo wodi dwade a wo ba ni na to agu na ni nyina ya ahoma so Abirem Subunu Kentenkye idi eda Abirem aye krata ni din da Abirem tete no na kuro we no se do ko gira asem to na ko gina court Abirem mo a na Bossom no odi bemo a no aba osem de sie wo de mempene ma munyeri no okay nti Bossom wo de na ni di da ho a omo apostifo ne aloyafo ni na hu sa Bossom wo na akom no musoro nti bo pa mon kwa Abirem adwuma ameye ene de Bossom ade obeye e krata da Abirem sisi amekasai tete no na ye kom okay akomfo wo hani na ye Bossom na brafo ne wo okay na ye kom ne nsuo kro munya bi wa na tano no e de sekan san ho mi kro wa nsuo ni we na bi ba daboni bi a mon ko sa family me na menom eti nana odi sekan ni san ho no ene nsuo free ho baaye sen nsuo no ye fa ni sen Bossom poma ono so ni dwumadi a wodi ye den dwumadi ya walesem bia so de ko jani bi yeye obi kura ba na samoto no a wode wo busade ko jani oyeye obi kura ba na sedua bokura me ko twa kokoma na nsa wo somo ansa na betimi aye sa ne bato awo ho nsem no wo betimi a kire yi mu kakra awo obi wo ba wiase wo ngo a Nyansapo Tv na me mama so ate se obi wo ha wo ngo a na fifie obi wo ha sunsum won ne da saa na wasi na wode na kwan okay enti ha se de wo ba e be kirekire musuo a wo be ya wo be nya ba e be gina ye fon na mo nya ba enti na award ye very certain and sure say wo pa wo obi wa na ne bramba ha ye be ya ma wa wo de be tena fam die na wo die no bra na timi aba ma wo die no e gina ma kwara ne tomu ayeye na bambo nso bambo de ye opeso obobi ya anyini che and obi ha okodi aduro mpa hantansem aduro ba won se ka bie nim ho ka bie nim ho aduro eye di obi betrawa na abono okay ka je so ti ase obi wo kwa osma kodi tu aduro akodi se ka aduro ma ben no de yakasesem aduro ni beti yawo ama yanyawo it is a wo nya aduro a ye de bobambo aduro na wo de yakasesem wo ni nam no mo abetiri so a aduro mpesa okay wo ye konfo kwa no abia ye ni ade ma nipa na nipa no enye ye no nso mra wo ho omra ho meda wase amfa wo bi mfufuro mra ititito so amanfo ko ye na nkobi dabi na waba Nyansapo so Nyansapo de yahwefo doso de gise bebre nso beba na eno nko a ana adwumadie bi wo bi nso awudi ka ye wo bu wo a sebe ya sama na mabaifo
obo ha de yare akoma obi na se bi okobosom so opese nne ekina ayeye dabi eyeye ma watimi sai okay enti bosom no kakra na ayeye obo ha nne amanfo ama say abosom kora wo koso na wusuro nso nka na tete no na bosom ewo ho na nipa mu okay na nipa surade na nipa buade saa de ma na asofo ma ne ma ni na atwa mu no ene ama akom no ekofom pa ke so tia se enti ne akuti wa bo ho ban asofo kora ba ye ho bo ho ban na do be tapo asofo ba ai e ba beje bombo tapo beje misai isi bia mejo 500 million beje wi a me kan suo na wa beje brabo no eti ogina wa enye ne hwe enti na se asofo no bi kan so ne so mi twapo na mi twampo no boa o beje free ho na me magi sika okay to kwa wo twa mempo a minti menya ne hwe magi sika Nyansapo ahwefo yasumu a na adwuma poti nso bi obi ma wo san di wan bi ai obu wa kwa abrochira obedru airport na nim oye be ma na nim ada no be ni okay na be ifo akoye ne saa ne so ye wadru ha wudwale ya saa ne mani nyina be firi wo so amonya kwa akọ wow na twere yare nso no so de wato dem de nsa okay na twere yare ni na agina be yi aduane a obedie obu wa na ya ma ne be yi o de ato ne yam nti ba saa ne kra ne mpe nti na twere enye hospital ye be okay kidi bebrebe ade da hospital na sikidi na fa ye nsuo na ache wo mo na omo nurse fo doctor fo mu ni okay pa che sa fo ase na ekire se sa entoyare na de sa yare we nyina ba obu obotim ni be ma da sunsun sa nsuo ni ko hu ni na no na ma ayade Nyansapo ahwefo ene de ye kyembo se de de bebre mu no edutwam enu bi na wasubusu a utie kosoa nya atweyemu ne hye ne tie na nso fa bitu ho efo nana efutuo be na de be man ne maba wa yesisu me wadro ha wudwale a eye bambo wadro pa wa oni so abu owu ya unyani wadamfo kura ben wa wadamfo no ye beifo a edure be pam na manako ama sebe wo hu se nipa wo ye beifo edure ni timi bo ho ban ni opese edure ni nyama wo na ekoya ama wo wow obu okọ school a onimade ye wadure de be wuru tirima ma saade ni na watimi hu ade obu a onimade na de obedware wo yi wutirima adwene e de kọ te basa wo sua de kura wo ohun ye ma waduro de wo bebra abon bebre wo school nyira afa free saade no ba wo beduru ha ye be ya ma we de boa me enema bebre koso ye se hyebre de obi ade kura ne ntem na no betimi tintim wonza eje wo hyebre ne de ni na afu ni padua okay onyame bo obi a ye die so obi amra sase me ye emediye nanso free ni pade odu ni padua be ye no okay paje so ti ase na mate ase ti beye no ye ne ama beye nye tumi ka beye ni tumi ka beye ni tumi yes okay ensio bosompoma wewe kosa nimi na senso nyina ye nsu a wodi omu ye adwuma yes na dodo osen bosom de aboro 100 kra wa bosom a ai mo obi wo kra wada fom wonyini sanka me ba sante hina ye di be bi anka wada fom no wotwi ne okom wo fom saa na wo menem ni kosua wo nsuo bi wo mo yenta okay awpa oba ha so pa wo a obo horo mo na ase kra de ma wa unya awo yes unya nta awo pe so kwa abrochira wo mbeto mbechiro wo akonchira wo mbeto amu akọ wo bosum bi e fa ne hiewu e kwa opesika no edwena ho kra mente ase wow ai ase ngotia opesika do besom bi a iska natale ne na atwagu animu hiewu bofo yes bu ni bosum bebra adamusa wo akwosikremo isifo ne bosum bebre ntim kra bom dene yati haban bebre onam ye mantem mu ne ye bia ya yedi agora bebre sisi ho na tumi wa haban tumi wo fisa haban bi wo kra kwete ese odi sika to ase asa na wate haban bi wo wote a
wo diskato ase me wadura me ka se me sha ma obi a na dwalanya nyini che ne babo no wo ti a do be konsi ogiska do ba kote aba ogiska okote aba diska beto ase te se ne ma bebre ni na ye bese busa se aban bia na betimate ana ye wo aban bia ya duro na aban bi wo ha ye nte aban bi wo so ye te enti onya ahaban na wo de usuman na tachi ana omu suman na chile okay sa aban o na kote ye nipa no a ebe ye okay me a meto de mentimi nchire suman na be chire se ti aban we ni musuo wo mani pass mesi fa wotu a na matesa ahaban bi wo kra wo tin so a wo de tu fi a de sikaba ahaban bi wo di a boama enema yeye ma wo na de ahaban a mo so wo ti be fi a escan omoboa okay asofofo omo se nyame am omo ni na agira ahaban so yeso nipa ni so ne de bia aye aso wasum wa tekasa ana de ba ko ne se ne yedi adada mo ne se sesi a no se Bossom no esidem okay se me a mi to Bossom ni bewura me a ya adom okay onyame okasa firi mu o onyame won fa mfiri so no de aba okay okasa firi mu na yeso abo nipa bai enene ma bi a aikoso no ntwaye enene ma bi ti se enti adam baba no na nyansapo madawroma e de bibia gugu akwe na ye hwe enwuma a wo ka ye hwe tete nsem a wo da na di na echi aso kakra me pa cho suman fa wo na wodi mfie sen na wo ko school wo betima ko abakosom kakra kire nese suman ba o so no na mo P3 na o P3 ba me kom ye de menya 20 years na wo free se wo kom ye no 20 good years me beto me na onya 120 years una na enya 120 years ansana ode me kwa akompetiti a ode me ba ya obo matenase ye bibia se na kire o sira mi ansana wako tinana ofi kom ye no 20 years ni na akomba so na wo P3 na wo te hen na wo henfa akomba de ka me no me kosra madam fu bi wo sankole okay enti makofa nam a me beton se na Bossom yi so abesa mama nsuo ba ko bi wo ho okay enti me de nam twen so ko ene nsuo no yi nam ni na egu eje nam ni na egu mu enti me duro na nkwatia ejirejira ho na omo sere me ti sika 20 cedis na me free sankole duro Abirem ha sika 20 cedis anya 20 cedis o 2 cedis no 2 cedis no ena de free he sankole dudu ha na chirem eye den nti agiye no nti meme ekura bi ben ye de na se na me kwa akofre wo mo no mu na so me twide sere me ono ni nsuo na me ka se wo ba me so a wo yi wo nyini no a aya na wo da fom a wo sasa na o memle kusua no ono sa nipa no ta no ne be sama me ma no se memle fie no na ye da ase na efutuo ben na wo de ma emabunu efutuo ben na wo be wo e de ma ne mabawa esiso efutuo na mo se adibuo eye buade ne to buade obi wa panyini kwa no kaseti ya no obi wa wo ye niema emfata mane ne amane ne ensua se metuo kra maboabo doma no a me de atikuo wo kire wo mo amane ne amane afi bia bia metibi cha mo hende bus 120 bus titi akomu nyina enti no enam se da bi enya me de be kokoma sofo adidie enya me boa doma no nti yakuo no ye fen adehye ma yetimu ye de ye ho so ofe nana wo kasa mu ne ukuo ya watiti na wo kasa wotete ayi nana se suma ni kan obi ba obi wo ho ba bi na suma na kana nana wo de ba ha wotete no na tete no eye ize kura kire se de nti ameka sa no na akonfo ni bi wo ho a ye de te akomo a wo mu tete ni ye wo hyempa boa eso na obi de te akomo a ma ne hyempa boa nti nipa ne men anwe egu fom no eye tumi wo do na sisi fom a eye dutu aduro nti nipa ne pem kora wo nyaw eso ne nipa minim tumi ekuta mi anu nti me sim betima de te akomo no ba enya so ya akonfo ne ba
ye de manipa ehye papa na nampacho watete akonfo ni bi nso ma ti bebre ene se na akom school wa ha o akom no enye se obekọ ahor be kuntan ne fa na akom okay nesa ho no eduro ni ho akom ni ntire mu bi abekọ a ho no hu hwe wo ho no ho na eduro wo bi abekọ a hwe ni ho no ho na eduro wo ti nipa bi eso okodi eduro ba bi a enhwe se abosom dam wo kuntan hwe ni ho dabi eno bi wo kura so wo gina dwamu komo a ene ye wa patasi akom wo ho eno mma menka no wo ho bi betima bosom ba 2 hours 1 hour no ko okay o betima gina ma kotono nwumre adan wanom nsa ode kom omu guye ne ye papafo na nimu ase okay ene de won de mma menka na kan ye show atofo se metuoyi me ye konfo o se mo ne me okasa me se akomu wo mi ense ye obayi kom ene wodo be fa na saasi so ene wode nyame de ne ma no de nyame de ma no no kromofo ni na bayifo na ata no na de we bayifo ne de se me ye bayifo ne mko saa de a ese me ba me de bre wo konfo ma wo sa na ma kire duro ade be kana ho beto okay tina ne ye wo akom ni mu miensa ye wo bayikom ene wa akompa ene wo do be fa na saasi ene wo do be fa na saasi so na wo be chechemu kakra ma ye bayikom no ne den bayikom ne de won kom a na ne tetawo a wo se wo kom washeda odada ye odada mo egu akomfo ni mu ase okay eno ne bayikom ene wo de nyankopɔ bo no a wo de ma no se wo mra sase dumadi obaye nyankopɔ bo se obi mekom o okay na akom na nkasa no ni asɔbofo no na ama ye ni na asɔbofo no betima kasa asɔre wo wiase na e be tepe okay yaka na ye fake na se ye wo de nyankopɔ nso bo no se o meye okonfo na be de hu san kofo no ebi ne me pia se me woto maduro ye me de ko enka me da na mota no nti nana waka bayikom waka akom a nyame ene de maaye na baako no nso baako no so gina wo se bia me yonko konfo betime de baba wo se kume okay na wa yem ho ade na wo kume so ntimi kume nana wo be de hunu se konfo we de oye apetese konfo se de o kan me hu yes na me de mahwefo Nyansapo ahwefo ye be de hu se de be ya ye hunu wo ma eno no mo gina mu a no mo koma komdindin saa ba kom saa na asaden de dabi Bossom bie no ba tu wo ma sesa wa sekura eti 1 hour 2 woko nana one sign ye clear ni say comfort me come saa 6 hours oh fake you fake comfort yes ba cha 2 hours 1 hour woko e bia obokwa ma foforo asa ba obi obegina dwom saa nana wakofa comfort trufu yi de na se wo ye TV so a ebi ma loto oboa nana wo ye TV so a wo moboa ebi eye mobile money fraud mobile money number nana eye fake hu a ya na ye moden wo mu gu ye ni mu ase she eye fake omo nya se ene ye wonkote bi wo ko betima yi sika da wo ma se ni okay eni bi enne akom no makojeje scam ne okot agwuram enu nti no ya na okotofo ne bo wo mo se yi sika okay ekonfo ye papa de onyi sika ana afi so enne wo sa masofo ne bebre o mo ne mugu ase okay eye akonwa o te se ye die akonwa aye die te se me titu okay wo firi wa wo dua ba na woni magu ase na wo dua ba na we dua ba eje ne omu de na ye akonya Bossom ebe ne yonko bi ebo ndini na wono so ne magu ase na wo foro so ba saa le bio wasimwa ene Nyansapo de bre ono no se utwa de suade ene ne ye kire a fa bitu kotodwem ne fa bi bobra nana watu amofra ene emkora esisuofo ese omumu ade na sika obi kura pewa omu so nyu omu sika
kana tete na nam kura obi ba so bepewa wosiwa asakro no be ma hu yeah enna so di abonten na eje fikire ni eje dabi esa hu bi kura twamu a otimi so mu awo kura onya bi mu nana yeda ase nana asanteman so efutu be na odi be ma asanteman ene nipa ewo mu ade asanteman Ghana and the whole Africa asanteman ya de mu na edu ye die ne mu odu fisa kunye ne mu odu betuma kasenka o mampanyine kwede ma asantenyina nkaye asomwa sa asantenyina wato mu so nipa so nye nipa sa sebe mini na tem nipa fisa na nanom na dina be dua asanteman mu ha e ma asanteman e peja ti ye mu no ye nsura de ye kasa kora ese na ne koto ye sole no da bia wa obaye wa adwi so di be di agodo we di ka akwa aja no woto asanteman da wase nana watu mofra ene is watu asanteman fo Ghana fo a ehwe omomo ama no nyina nso afuto be na adwema wo mo so obi emu ade mu kokora wa e ka beye na didi beye hye mu ama sofofo na bobo beye ama hye mu sai mu mpanifo ene obinwa 110 years kura se wo ye beyifo wonya 100 years wo ye beyifo nya beyifo ne papa yenti na wote wiase di so person onyini cha buade bu maame bu abontusofo bu obia ye papa Nyansapo mene mahwefo ene obi bia eda wase nana asembe na beka twato ene se wo bibi edija mahwefo a asembe na odi beja mahwefo ahwefo de do bibia ase se monya emle na motie na na asanto Abirem Subunu Kentenkye ayi Otumfuo Bossom do bibia ase ene kakra ya na beka de besi ya tomadawrwa wo medo Nyansapo nase nyame nhyira mo omam kwatentene omam nyini che na nanom so ntamochi na dwumadi amudie no enye krabehwe tia aha eye Nyansapo subscribe like ne share na yeda ase twedi ampo nhyira ho mene mahwefo wama ye ni age na wachre enema bebre na o kasa no oka Abirem abakosembi na wo se Abirem no se Abirem ye fe ne Abirem nene o maye na Abirem sa na aka ho ba ye ne anim abakosem no de Abirem okay nti haye Abirem na obeti ma kire wo kira kwan amaye me free me wo kanya ase Abirem kwa abre wo ba ha minyi sika wa ha minyi agoro wa ha ebo 12 mfreme 11 mfreme wo ba freme a free samre ekoni na obetu afreme brother de manya adwuma na nanya adwuma brother ya me adwuma yeda ase na nanya adwuma brother obeti master te afre na anopa to anwumre behrewa enye anajo memfre nana obu no ho enti wonso fra na wobu no nye nsem ene enada bia nana ye beda wase na eni etiefo nyina kase koso a ye adwuma pa na koso aboa asanteman ene mabunu ewo ya brabomu ene ya kwan mu nyina mu Nyansapo dwumadi su nie ye kase Nyansapo a na waje so se ye sane no badwembem me sure wa subscribe like share nema unua nso ensua sa niema ene Nyansapo edibreo me a medi dwumadi hu chiame no medi a megiso aye osei kwame nyame enhyiamu yebehia bye bye adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu awase wadoresa tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enya nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no akode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye ye bi tontonte ye no sa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa madawro ma ntuma ye fe ni din de sein ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam tefafam ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame